Ayafo Nyansapo atenase yema munyina akwa abadem ba Nyansapo kasamfonyi so Nyansapo na waje so de amame se yesane no badem ba ekwan so biem so ena mewi na mbo biem so a biem so Kobri Bosomfie ena metie biem so Kobri Bosomfie ena mtede a na mte biem so Kobri Bosomfie ni simpie so ena metie na senti a enne yaba be piem ha no nyina ene se sede nananom free tetentrede ayede besi ne no eno nenne biem so okonfo a okom Kobri ase ka bosom Kobri a yentimi nka asante abakwasem na yenyisa abosom yemfirimu tise wo pɛ wo nsem pi ate na abaje ho akyi a wodi etietia wo mpaboa so tiawa na bɔ mmɔden na fo ani kyiremu ɛwɔ ne otu okuru ye okrawe ne brawe ngoma so opem so otumfo se tutu na so ye na kobisam na yese ate abisa ene agoro no ene okonfo a wokom no na so na mewo etiawa afi bia so a amamre ne amane esefata no nananom de gu kwan mu ansa na won ma kwan ama obnipa bibre bia e wo se wode aburo e kana no wotumi bi adibi akana no ene na se bibia beti homam e na ama bayere ntimi amo akese nanso won mo gye nananom som amamre ne amane edindi obugu su kura mutwe afase ne nti nene mewa ha na yenko bonkomo na afi yini ho nkomo na broni beka se yempe details no emu nkyiremu yie paa no ansa na memma konfo aba no mame nko me maame bi ho na me ne me maame on kanyame on pusu me opusu nyaka na se ne be ya betimi ahye agro na se ne de ahokeka e de akọ maame eja sa ho ye de ano mpa ho na ye fra o se e fra ma brefiri abna tena bosomi ho adi beze etena ho ache bibiri e frim na namo penso na maka Kobri ho abepum sa amiri na se ache wa nkasa mre o watra aduonum ko aduosia me waduosia na echi ese watimi atena be se mfie be se aduonum ache pa ene na agro a efa bosomi ho a ema bosomi ani gye enwuma wodo ne ade no nso no migiri se ware dare mu pa meboa ene ansa na nkomo do be sha ase no madama mi se mani gye nwom ho pa etitisi fom na bomba ku mienu bi na afi no yemfa nkomo no emfa ncha ase yo me da ase ene wodawroma besumeka asama bi hu se ya bakọ asama mmalamo nti na mba Kobri fi ha mesuma hu se eye nokore to Kobri fi na mesuma mfiri yiwa kwa mo no be abriwe yiwa kwa mo no ba no abriwa no ofiri hini ni no ba no abriwa ajade ofira suomo no ba no abriwe aye tete duma nkuma ba ade no abriwa aje yiwa kwa mo na nkwantenti emu a yiwa kwa mo no be abriwe yiwa kwa mo no ba no abriwa no ofiri hini ni no ba no abriwa ajade ofira suomo no ba no abriwe aye tete duma nkuma ba ade no abriwa aje yiwa kwa mo no gbankenti emu a no ba ye jino ye Kobri boy oba ye jino ye odefo boy oba ye jino ye okatachi boy oba ye jino ye nana boy oba ye jino yiwa kwa mo no be abriwe duwa ka mo gba no abriwa no ofri ni no ba no abriwa ajade ofresi mo no ba no abriwe aye tete duma kuma ba de no abriwa aje yiwa kwa mo man kwantenti amo yiwa kwa mo no be abriwe yiwa kwa mo no ba no abriwa no ofri ni no ba no abriwa ajade ofresi mo no ba no abriwe aye tete duma kuma ba de no abriwa aje yiwa kwa mo man kwantenti amo no ba ye dino ye jebo oba ye okatachi boy oba ye Kobri boy ye apmosu boy ye no defo boy oba ye dino wow denti na obetena bosomi ho na me ka say me na nam adwuma me na nam batu wo mu a ye bata na Kobri ho te kanete te ho no ke du daboni bi edika ya ene aduro besi ye fie ni adwa bi se na nam kwa ade bia obeye ahyase bia wona wi se na nam kwa o se ebi ye dai ebi beka na bi so kwa asoro ebronkuma egu nhyirani ne yeta akiri ekuma koduru na beso abribra enti enkomo no ahyase no
Osi yakwa mu ba kwa mu no oba aberewa no wa ba kwa mu awie monso mo yi kwa no mu ene na mabusua panyini memfa nkomobo no emfa nhyehye so nana akwa abai yeah ja fani na ho te sei na me mo mpaibo Kobri kesi adawrment me hoye anopa wie ugidi so ho ye ba me hoye pa ese bre no bre ne wo anu kwasem na ade na so no na nya ade keto asa ho se yeni na yenim se ye ka tumi de ya ade emudu nti nya ade keto se de mu hunu no e tumi na ye adwuma nti mudu ri okay me pa cho udi ankasa obi on ma fe na aja enen ne bre di kanya wo behwe wo kura nti wo ye hwan ya midini na Kofi champon biem so Kobri konfo ne me okay summarize twame samiri ko school samiri bonu tofua fama me abakosam kitua bi bonu tofua utufiri anade besia no akese ani yewie Kobi bosom no abakosam kitua bi biem so Kobri de tete bosom a nyina enim ne nyanwo ye wo ye nyina ba bete Kobi na Kobi ni so ko pie mi kurum biem so Kobi mu adidi mu na biem so Kobi de wa me na me ba ye nso so de beto mpanyimfo obosom ne ho chamamre ne amane de mi tie bi mi fa bi tumi kotodwem de bi kura de amde nante ya amamre bi ti say edu afima afi bia ye paimu ko ne mfimfini o da kofu pemu no bosom ye fe fupe bosom ni mu no August yana nanom enu aburu die friends die Kobri tu aburu ye tu aburu wie dom hia e bodwa Kobri fie soa ma afna kurafo nyina gu Kobri ho mo hu Kobri ho papa nyina mo nyina gu Kobri ho me ye soa Kobri ma Kobri gi aburu wie nsa na kurumu no ene Kobri fie ni pa nyina ne mo so Kobri nyina obi atumi de abura ye de akana no eno na ebubu nana esine enne na wose Kobri wie abura egusu dwumadi ne so a nana no so mo de atoa ya ye pa honto mama afoforo a munim aburo wie honto to ye ne ho amane no omo so do mani kuro twa wisi ahunu bie abuja ye ne nana di nkomodada ewe kasa amfonyini so ama empanyimfo a wankonwa ho de ye ma omo boy abakwasem Kobri baabia ofiri ya oba ya omo chirimu ma ye hu se Kobri se bie konto enye ene de bi na mi kotubusom mi kotobosom mi kotubosom wi kura no se mekai pa omo ma ye te asese efiri soro ena eba ya enye asem ketwa enunti no sa abakwasem we nyina wo hodada ti na meka so omo no tofu amfama enti opa koye kasa mfonyi no so Nyansapo na okwa o seche a onsabeka ema obehu abakwasem pa efasa Kobri busumi ho enti na meka se wo de obagi achinyi pi ni e kana office wonte ase nso a okodi oti okrowie ni okrawie ni brawie ngoma so pim so tufu zitu na kache na ubisa mpanyini a empanyini ebechiri mu nana area na chese enne no sa fashe yi no ebeka se eyabura fashe mudi bie kwam ama obi otimi wi abura timi ya timi ya ne kurumu no mpanyimfo emu ba pan ne na trankonya ne ohene na trankonya nyina obi atimi bi akana no ene ye wo Kobri ho nyina ane me komfo no metimi ya wibi ne ho dwumadi no okay eti ebro no mehu se ebro nso asisi ho enkosua ka ho ene ade ebro no ye wo babia mo hyeda se aha ne ye kotwa naba ana se obia de ebro ni biba na mo de ayesa amamre ni ho amani de omni say de ebosom ne ho mpanyimfo ne de oma obabi omo kotwa ba na kuruma no so ombe Kobri adoye ne de obia nso obia no so kopene de de bade be Kobri adoye ba mpanyimfo de na nkasa de omo obia omo hyeda ekotwa say ekotwa afiri ha ne de ebre Kobri ti sa ne ti me unse na wona nso si baako so e kire say ebro no tema bosom ne bae no nokre ande amane eno no nse o kan ayeme na akra de a na mi sabre na bosom na ba ntina mi ni ho nti afumi mu ntina na maye na no nti eno no ho no de Kobri na mane enna mamre ti ho no nsam no de ka mpanyufo na wa ni na omo ehunu de Kobri ye mu na nke betima bo ho
mu asem akire ho de boso ne ba me ni ho nti no mu asem de mi hunu enkanin sade ya obehunu mi wie me hu se we no bochia na bochia we ne se ne ni bochia ne sitie no ese ehina nketenkete an kukuo a ye no amunuru no ebi miensa denso no yama ho ese nso na ye ho ese anwea na ye ho ene sisi wa eno ne edi eja esusomu a eburo no mudi esiso adenti na saa mochia no yo me da se bochia ne de no ya amane bosumfie bia na atano fie bia behu bia bewura ha behu se bochia me sa ewo ho abotano no didi su bia na kire se tano no odimu paa yi bochia no gina ho ma asante amane enimu bi fapem bochia no Asantehemaa Nyansapo Hemaa omune gina ho sa asante man payinfo pa no ankasa gina asante no eni wo nti hu bre bia busumfie bia bewura behu bochia no miensa no de na chese tano koro no odimu a wo yete yana nanom tano pa nya busumfie nyina na awura hu bi ti bra behu bi bia na se tano ni dimu nti na ase no ti Kobri bochia odidi so no na se emuntimi mfansi bochia foforo bia so ka no da bi ene kropoto nyina aba nanso so we na Kobri ba nke bia nkoma so gas na da bi amane nkire sa mu wo eja a eye surunku bia no nso mo de so anase we de eja bia yetimi de noa me da se Kobri aduane abenoa eja betimi de wura ase anoa saja isankwa ja ana ye no Kobri aduane wo so da bi isankwa ne sani ho mu betimi asere de foforo bia no entimi insise sani hoda nti abre bia se ye bedi bayire si ye be wi aburu ana abre bia na murema na ne mfuma ne ye krankran ani ehu saja ne bia ye tambetu fie ehu saja ne bia tambetu fie nti saja de entimi mfiri hoda ebe fie saja be firi hoda na se edua bia firi wi ase nya sai saja de mfiri ho ni sano nso so wade kudie nti de saja na no Kobri aduane okay enu betimi akire ya na eni akire kakra isa de eja enam isa eduro kura kanetete na wo hyemoto kwa eri saja ne na hyemoto isa eja enam isa eja wa mfa nsu anguso a enum ebetimi aso saa ko se nyina behi ti saja ho nsu tokura na saja ho nsu ne betate be kwa wura ni na nwusie efre ni a edini na ansa so be sa so adare pa ti saja de ewo ade bia na ka bosum bia ho abosom ne nam eye hye ti edini ntiri no Kobri aduane no ma Kobri ye nam ye hye ti Kobri kura ni muso bitimi tukura na ya nasi oni ya so saja atwa ne ho hia na ebona ti saja de eye bene ene nam ye ebroi ebia edi ne wo hobim ma menwie kosua nanza kosua ne de ka aburo no ho ne no ana no de ye noa bi emfa nka ho ye noa de ka ho ka mamre no ka mamre ne amane ne ho si ebewie aburo afa beso ne ebetumi awie aburo a yesi de kosua ne ka ho na no kore yesi de kosua ne ka ho ne ya noa adenti na Kobri ye ne saa ya amane ne amamre ye betoi ne confirm betoi ena nanom eni Kobri nhyehyɛ ya Kobri ba ya o dare di kire mu se samonim betena de ya ne mamamre ne mamane no enu ni wi ana nanom adi so saa bepem ne nti nye pen so na besesa ti se de ya nanom di so a ye beto ye no noa na edi so ti Kobri amane ya o ba ye obesi ye o kire ye no noa na ye okay abusafo ye ba no a ne yesi fom na momfa akasemo no mame momfa nwom ba ko bi nche mfimfin ya mame ansa na mene nana asa akwa Biensu Kobri ama osrefo ansre ay nana Kobri ama osrefo ansre alright o mama yesi asaso oyire yebe bo shile kan Biensu Kobri ama osrefo ansre
Alright, Nana Kobri, Nana Kobra mostly for answering. Alright, wa mama yes asasu. Oye bo shile kan. Eno ano no biem so Kobri ama osrefo answer yen. Ya na ye ka bibinwom sede ne de ene ne ntiase no esitie ya na empiye pa ayese tetewo abekwai unya abotre na otiase yi ankankanse anom ahamache anopa de ya chiama amuabu ntokuru didi oni aba ede ko akote ahesuo no nya asem ketokra nana biem so Kobri ama osrefo answer ye maybe sa ho asem sa ne asore ye wi a edi ebiem ebro ne bia edi ebiem ne di wo ebro ne bene dia na aka se yekoto Kobri so yekoto so wi a na mpanyifo ha obi yibi akana no mo koto so sasan ye de Kobri dia ekoma no de ono no bedi okay ye de kwa koma no ye Kobri ni nkonwa amamre nyina wi na mpanyifo ni obi bi kana no wi a de aka no ye gu pan kasiem ne kuma nkora ni nyina tuagu so fom ne sa ene ye oba no mo fom a ebi bobi obi kwa ebu akwa aburo nya aburo nti ne wo fom twede to nti ne wo fom aburo bi bobi mu ne efia ne jepa na Kobri nso ho aye de ato no akora no so wa bedi bia boa manyini che bia tutoyie obi kwa to se okwa abuso mfia onyi dabi nti sada onipa ko wan hu ntoto ye toto nkora ba be fom nkora bia nso benya nhyira kama no da kofie eti na yese nana edu ho sa na yese mo wie no mo wie a sai se de ekwamu abai a obia timi wie aburu amamre ne amane kwa so ya timi wie aburu na nwumere na yi Kobri de na o wie no de be ka no nwumere no ese panyin didi a edidi wie na nkura nso nya bia de adi Kobri adi ni de wie na nwumere yi aba no de be ka no bi pa wo a o de bi kana no a onya wo kosia no obi pa wo a odi a onya wo akwantu dien obia ha obia yima na nya kasa guso na awe a anu musu guso a eno anu no ha otu atwa yare a o we ya yare no bedanya na ho atọ ya amane firi tete nyina saa na tie nsesa da na kasa nyese mo no awe ne keke nko a dem afe no so saa na mo ye we na eniema bebre ne edisisi okay ibedan mire obia wa ha wa beba na wa pede ona na adi amna ka ne bia de adi na ne hawa de ahye afiri ne so nti nyese aburu ne to ne se ye di ni tra kwa esa ye nneema bebre de bo akuruma no yi yare ma wo ma chese how be a daus bia nya kana we na dia a yakuye fina nim ne bia o how tutwa se mese mabra na me pa wo ani ade a na anwume mitimi bofa ha no mo na mbepe bi wi a na nanom timi ye nipa na do eno anu ndi so amfa amoso ndi boss ane dey edenti na nkwada mom na befuma buru no mo wo bibi sunko bi won ana ai nkora no fa kane na yare nkora yare ni sana man nkora no mfom no mo wesa na yare ni hawo sa nkora yare no nyina na Kobri kwa nimre no kwa apura oyini nyina de kotugo esa metiase a ene na nka wo behia se oye oba atan bia obefa bi kura na wo sa de bi ma wo ma mo re sika tua bi wo ma na me befa buru bia nim ona na Kobri akonya otiso ye obae okodai shire na agu kasan so koda shire utimi sabi oba akora moja firi bebre moja tu bebre kura sabi na de gu nsuom na ohuna na nom kura etimi ko upe bi kura wo de fry nsuo na de frasra ofudu so yare ne wo fumu awo na apa nyina utimi nya bi nti Kobri ho ade bia ya aduro Kobri ho ade bia ya aduro sede na aduane kura di a ya aduro nsana na bibia ate enti na se evan se muguso a wo ye wadwuma da dia de nanso no amamre we na nemo aye no ekoyie no ifi na de che eko nyina no obi obeba bia na ye beka se ene sa atam de nipa no abayie pa wa firi yie bi obeba be sere bibia na behwe bibi wa bia no wa firi yie sanse wa babra Kobri ebre aso a maye na amamre ne amane ede ama no ya afi ni aduru na se obepie so de ya ne wa pie pa enunti na anwum yi na meka se mebisa ho asem no abiem so Kobri a me ani mangu ase enunti ana ai waka abiem so Kobri a me ani mangu ase ana amasrefo ansere
anado pay nya ya Kobri uni na chima hasuo nkan Bosomkese tie fidie bia so hwan ni Kobri chinye nim gwase da abayama ne ahemane kan kwanhia ne kodana ne saa hawo ne kwanhia sa ni Kobri chima bi nto okay ni Kobri chima bi nto yes se to bontenso for ni Kobri chima bi nto okay mayenwu ade cropot ya ne ma wo ye no ha na me ma wonfa wo namba mfa ntudwa na yensi fom obi ba Kobri a de enti na wo se obi ba no bibi sa afi se ene no se de emunuanum bi no aye adwuma no ama adwuma no aye tan obi konfo ho agidie nim eni ade a esuro kura se na obedwane akoto akonfo bi eni na de sedi akoto na nim biem sanse azano sese no edoso che mo a moni abra mo de muso nananum amo ye adwuma no eti obi bisa wo se edenti na me mate won kanei ewo nyansapo abra ne busia panyi akase me nko biem so Kobi konfo ho afma de sedi nkoto biem so Kobi animu a edenti na wo se meko me da ase we be say me nse obi adwuma de ne mum no kore ne yeka yesi de odin ne ebo biem so Kobri be abeto ne mpanyimfo ho abeto ne fie abehu se bosom ne ye oman ne bosom konfo ntimi mfa ntukwan konfo ntimi mfa nwane saa so na konfo ntimi ko bo bi kro no ubo kro no na animguase ba e campaign ne krom hene na trankonwa ene abusua panyin ne panyin kase ote Kobri ho no e ka ho nti Kobri de ye ntra ho nza nipa de nipa no ade beba Kobri no Kobri be ya obeka chense be yi ama me ya ama ohwe na enye ya obeka chense de ha ho nse usika ho no enye gi nti no me beka me boa betie mi a ja akire di se unya akire di so na be ko be fufura e wow ho nti Kobri de onye bosom se mantwe bosom ni ene akonfo ebire obi akodutu ni bosom ntu bosom watu akohan dan senge wurum wade tim ina wade ya adwuma otwa wo no wade usika de eche be ba yeso watu ya o sesa bosom na hye ne efiru asem wade ko ba bi wasa ko bi branch otwa obi no wasa de nam Kobri fie so de no na mba ya mabehunyi konfo nko ba bi amene mpanyimfo ne wa ha ya o man bosom Asante japade unti mfa koro no Santehene japade kese unti mfa koro no mata ho nti no se wa how bi dawo so nipa koro se yare se ya kwantuo se obi na abo dua se wo pe ba bi de wo de hye akotete na kom se sunsumu aware ana obi ene wo da sunsumu a wo de beda ko bi a obehwe akoko ama se ya wo obi na de wo ka wo twene wonfa ma wo de beda ko bi a yese wo to abo asonsono ade na so ntua a kire bi nya apremire na da ka ma be ja Kobri a ne brani bi wo friend kwakubo jagu obeye adwuma de ama titi ona ne ba friend di amono on be ye adwuma de ama titi a on sabe kan sika nti Kobri de how bia da osu bia o de beto Kobri ni ma obehwe wa ya ama de onti no be ka ye se we de me nya sa adwuma ebu a sika duro Kobri nye sika duro okay mo ye ayi fesika beji sika Kobri nye fesika beji sika da bi nye bi Kobri nye sa ne mane mane bi loto namba Kobri nye bi sa na mane Kobri nye on de wa so obo nipa akwantu se sa na mane mbebo so no yare nde Kobri beboa wo na obi na abu kwase a Kobri beboa wo o pe bibi Kobri beboa wo be ma abu kwase na so o pese o nya japade bi wona nsem ansa na be ma na twene ho a o ba Kobri beboa wo so ase fa azan loto namba fesika beji sika duru ene achacha saa ino manama de Kobri enhwe na yale fom yare dia Kobri beboa wo nsa no man bobo so nyina Kobri betima ende obeye abtafo na yese eno no eba se yenni adanse a ya na da bia meka na no obi afrem se busia mo de mo na mote radio so ne ade travel and tour be pa na eya ebetimi de me atukwan na mse no kwasem ni me madwuma wura na oye bi de ntia metimi akanfo madwuma wura de ama nse ni nyuma dɔso oye wode for dada owo ni sika enti 1.2 na wode wo so wode kwa abrochi no onkofa nkodi odi a woni misa Asantehemaa ntema no na adwuma ahyeta enti enya de be koye de ama no to ono no metimi adi ho adanse de akire wo se Kobi a ye kai se bi anyehwe no elim se Asantehene Asantehemaa bosom enti se obi di ho adanse de akire wa fitwahia kese wo kuro
dada mu fititete besi na biem so enyene enti se wo de wasem ko anu hu se baabi ade kono no se bia ku se bia kroto se de wo kan ontumi a ontumi obeya obeye se wo de beko baabi foforo no so ontumi a ho de na kira enti eho de na bia me di adanse metimi aka se oh kobiem so because se santene anasa santeman edi edaso nti no ena me di hu adanse na se bia kroto obi sum santeman timi twa atoro etimi di akohwie eda da ni paaje ene oni sikadwa na enya nana me no ba be sorry na wo kan yi se de ye kan ye de bosi yi ya se de wunuanum bi no eti wote wo na wote radio so tv so ko wankra temu wa wona ma otimiti bi kura na kam ne edi nkomo obukọ se de esi abu nkrofo afa so pa emme bi mi ankasa me wetinasi bi wo kamu papa panyini nimfie no utimi se woboro aduosia ose okọ baabi se ne be ma nya adwuma na okopa aduro na de sai ne ya ne se nipa ne to no se yi ne be ma to ne nsam se wo ye aduro na ma no gi ni sika opepem aduanan titi o sika 40 million enso ankosi aga no wadada no na papa ne ka no ka mu timi se ade na aha no o papa panyini a se be baabi odu ni mpanyimfie so na wo bu no adada oto tibisa ya na sei ena eyo na den na abeka e de afa ho ne nsore nko yo me da se bebre ni yete ebi bu bi chen sa na ni nyina yewura sumankwa ahene one na sabi yewura Asantehemaa de ya ne makonfo ne dunsefo nyina ya hye ne nsa so wonhwe to one ye besre no so wonhwe no mfa ne nan nsi fom na nkatebone ni nyina onyi mfirim ne nka nkatepa fi se wama akonfo kura gidie wo nipa mu no ya yira na nso papa wo ho pa yenua no makonfo ibri papa nso bia ba be sa adwuma no nti ewura na ese nyina ni da no so se ode na besi fom esumankwa na waboai na omo mfa akwan no so no omba de mbra ebedi wo mu obi ko bu obi se no aba betena se o se mo de fa aban mbra so na ye chenetum bi se yenye ne sa so wunni a wunni wo nti yenua no nso akosa atebia mu amanfo obuo mu no omso mo mani na ho no ma ne pe uti nipa na ho sese ya uti nipa no so obo bibi wo dawura busanase nipa se mesi mate so obo dawura unim na se kakra wote sen wote sei oye papa onye papa ansa na abekwa akọ ene de obia fumsika o nipa ebre mfa na kore ni adwuma obia pentem ayeye nti se won so amoni ana ho a obia ji sika dia ya timde kakra me kan no na me da sepa timon ka semu no ma me se de me ne kan na on sheet me na afemi sorry na mum na ba wo number na ma me ansa but fa wo number no tudwa ma me na me ne ma me enkonkuri me number no ye 0595 17 6394 eno na ofra ubenya me na champo bi nsu Kobri komfo 0595 17 6394 number ina afra benya me na champo bi nsu Kobri komfo na makasa ana adi nkita ho na de ho bia se we wa wo so na ebesi me ame so me de komana na gina so ma me na sa de me ni nkura wani abre na open na na dingo fe na ochami bia fa chami nkura wonnam mi ni fie be ko me de komana na sa ne ma we wa ho na ebesi okay na se de na pese odi twato pese mi ni wie kura ya mi di twato ne se be de nchia kese pa nchia piesi be me nyina ye wura na Asantehemaa ya chia ne bibiri na machia nya mi wura ba fo sumankwa ahene nso me chia ne bibiri na machia na Asantehemaa na akwadu yadom oti asinti na mitrim ya mi dei esre nyame adom ne humobro ne nyini che ene abosumu animonyam ne abosumu nyini che e de ma na Asantehemaa na me ne abosumu ma ne nyini che na me nso mitrim nyame de enkwa achiri de me desre de a mesre nyame ne abosumu ano no okay ya ne na awie nti mama mame mame anyum no baako di mu ohyepa mame kanyahu di mu ohepa na memfa me ne metiefo yemfa into apo na yenso nko mame se anboa no aye krado de a na se awie period de a ene na kajagum mame ne yenso nko kanu ayaye no kanu ayaye boy o kanu ayaye no kanu ayaye boy o kanu awa kumpem pem be kuma santi o kanu ay
Okanwa be kum pim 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 be masanti okanwa. Ado abakanwa ya ye. Enwa ye se bibi wo baby o. Kanwa ya ye no kanwa ya ye okanwa. Okanwa ya ye no kanwa ya ye no kanwa. Okanwa be kum pim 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 be masanti okanwa. Okanwa be kum pim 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 be masanti okanwa. Ado abakanwa ya ye. Ye no wa ye se bibi wo baby o. Anya no. Madam ase, nemo mame nka we ansansa na marefo amohwe me obi abibisa me asebo mfonyi na sempacho ababa a wote nana nche no eye obi a oje ntetiye okosuku o akomu we nana grade 1 na grade 2 mumva ma nana no onyima no we wo sanse no na afi yehu enti okosuku oje ntetiye ewo ha ntinana we nya ntetiye no oje nya sa ntetiye o gina se no you say afi no o call level 2 until we say waboshiri oba awofro no mo oshiri afi no waboshiri until level 2 no de beto so biem ye anote afi da bi e ba akote bosom na no say bosom ne ba we mum onkasa akote bosom na no abosom na timi akasa na abosom na timi aka ne hawo akire nipa nso timi aka ne hawo akire bosom no ofiri ho a nsa no kotunsu masuo ya kwan fa so ye abusa bosom no akasa akire me na te bosom ne kasa eno achi ansa na ya hoboa say ye de ne ba be kwa akobona transe ne a che se wa wie no sa graduation no sa tie we ababa wa yi konfo be friend konfo ye echa ofiri kote de dua kote kote bosom wa friend ye ntimi kote ntimi konfo no na kote hene ere na bre biemsu Kobri say onhwe no nya na komfa ne bre ti na kote hene e de hye no ti na atem nka a wo de hye no de aduru no ese mfiri nchan no ho asa kote na kote ne hene a oho no no ne de hye ode na ba say ye ntimi bosom no kire no akom na onko school ni nwie na o meboa no ho no eno no ne ese ne ba no kwa o sare no kochire bosom ne kan ne kochire santen nti hon na firi e ba ha no o me ye ne se saade ye mfa ne biemsu Kobri no nya na kom ti ne kochire santen ne kwa ma santen ka se mfa ne biemsu Kobri ti anu na ma kote hene na so ne nsa ede ne be share biemsu na se broni be ka se recommendation ni free santen ne wo sebe enye se bia obi aso de ya na ode ne ba o na kire se mo mfa no nko akomtie koma biemsu Kobri ne firi ba abusia we no di adanse se de me kan se minni bosom bi hu adanse na ye nko no nko pem ade a eno na aka no ese nim sana nanom na ka se bi bisa ho asema me ko bisa na ese ba bi free no free santini ho mu anu ode na ba na de oba bi wo fie na ne na akom no bi aka na se open tete papa de a lesa na ha nso utiti obi anya se de santini a recommend nko a titi obi a nemum atano no titiru enya tano a menye sumambre ni konfo akom ida se nsuo ana atete tano ibi ende ode ba na Kobri ho a ye betete na akom kama ye wie nso a ne ye hwe bosom no na se bosom no deserve se ye ne ko hene ho a ye do beko ense ye bosom bi se sumambre ni ne yi da bi bosom de ye wo de wa bakwasem bosom bi ye bosom de nemum sante ne onye se fitin ya sa akoma kan ana abosom aba so na fitin na odu sante hene wo da bi ye obosom a tete abosom o makokon no omo de mfa nkoti wo hene de koti wo hene de na wanya amane e amaninya nemum se nchen kora de a ohene de abosom bia ye ne de a nchen abetimi na akọ nemum de me ye ho adwuma pa ye tano na me na adwuma me de akọchia ohene se me wie tano no ya ko bona transe ana me da ase me penana ese no kuredie no o ka ne play we na meje we menje na wa ma wate ase medin ene ebusu apani owusu adiomi aha ene edi nkomobo no yedi esi biem so Kobri efie ene we e ma munyina ambo ene hwa oje ahene wa